Obahi bebre ano poku are no mawa no asante kotoko no so ne ebedia ye mamu nyina akwa ba edemo ba Alandu Media so empanyin se cheme yonko na menkyere usuban sanso so na mpanyukuro ya so ka ekere mum ye kye se yonko dodo nti amakoto wo hwe wanye tire ena yonko no so ye omum yensa ye wadamfo ho ye wo yonko ne wo yonko brebo na yonko achi ne nansen ya na se na no memende ena eye AJ pounds ene ekọ granting interview bi woni delay ene wo kire mu kwan a akua Amoakowaa fa so woni ne kuna wade ne eguye na wo kire mu se na danfo pa ni eye akua Amoakowaa na woni na nante emfie nso 7 good years eno na twen ya adwene si eye mpanyin nsem a na omota ka se adamfo ekire metamfo dofo metamfo wo pamia ye me bone nenso so no waba me nchen ne mesere se wodome no ene etwe ya adwene si so na enka ntete no nanananom wo niema no mo de bo wo mo ho ban se de obi ben wo na se nipa ko no wonye wodofo ne wo ye tamfo a oba be sra kire wo na afenso wonya bibi wo ho de edi wo wuo no ne ebi wo ho pa mo de bo mo ho ban pa enti enne Alandu Media was yes ma santema na afenso yesum Ghana ment no yaba ensuta man konfo ho nana entwi buosia ko ho ayene ne ba besua de afa ensem asese esisi no ene AJ pounds de na aba ebi wo ha ye tate se ne yonko ya ma ne position ne yonko bi eku no wo baye dan no hu se de wo ban hu ono na eba be yew bibi wo ho aye de boye ho ban bibi wo ho aye hye ehaha bi wo ha ye di dwade ye a obi tan no oben wa etimi pamo no maneko eno behu ne nyina medi e de ma me frozia me ma nana akwa abane atena se na afi yemfa desua no emfa entoam so nana wadama we de mo watena se yo bacho na pomo Odoman kumanti ho de edanyame ase nana wadama ye interview na anase na se de ekokoso find interview so se wobi ekuna danfo obi aye na danfo se obi aye na danfo se no na ya wadama we de nso wuni bre nso ya wonya bre hwebi ebra menya no me de hwebi na me tie bi nso na hu a mu a mu hu a honhum mu nsem anase mu ne mpanyi di nkomo ne de hu a me di se ya na nye masam foforo yo me da se edi nka machia ahwefo ne watifo machia Ghana bai bampani enyi na pamfo omo joso krobia santi kotoko hene machia no miwa no preko pere no ami amachia mi wofa amakom hene ifiri ho a mpani si edua bu a etobi so ansa na de na konkwanse yura pa ni ba fushman kwa hene akra wadaro ma machia nso Odoman kumanti ani nkunani nsamanfo wadaro ma ho ye na minu aba emse asema wo kan empani se de wo yonko ene wadamfo na sebi eburu sebi so ye kase adamfo a eye obi a sebe ono de odidi wo hu tiu adamfo or down because of bibinti so what you say tie adamfo or down because of bibi na wafawfo esan se oda wo nti no ofawo se wofu because me mfa no se me no madam fo no bibi hia me a ma be ka che no aboa me atwini bia na me no wesai enti no me hu ni se oye cheap enti me fawo fofofo tese bia man kwa ho kire me be kan ya no obeya ma me enti ne se adamfo enti odawo na wafa wadawo ne mu wasafa wofo wo do na woda na de chene no sanity onim se wofo ene e wo yonko no agina ho ma sem yonko no bibie ni wo betimi asi wo me ne wo ntemu a ebepi
bibi tumi a wobɛgyina ho ako ama me sɛ no me nuani ɛde sɛ tie bia wo sɛ me fight yɛ dɛ ɛde ma no ɛne no yɔnkoɔ Okay. sɛ bi ɔko ama wo sɛ ɔne me kyerɛ no Antina na mpanyin ka sɛ yɔnkopa bi sin wɔ nua onua yankasa damfoɔ sini onua ɛsɛ yɔnkopa bi sini nua sɛ ɔde nyame kyerɛ no mpanyin koro no asa ka sɛ damfo bɔne sɛ ɔbrapa sɛ wote aseɛ Batwan. adamfo bɔne ɛsrɛ sɛ ɔbrapa na sɛbe ewiase a yɛwɔ no ɛnnɛ yɛnyi nipa bi ani nti wo ne nipa bi anam yɛ very careful ewiase ne wiase na yɛwɔ no obiara ni hɔ a ɛwɔ sɛ sɛbe wogyi ne die me koraa no na nantwi bo ahyia kɔma nyime ho ni na magye wo wadi Na na dinta meyɛ enipa nyɛ enipa yɛ nam wiase no yɛnyɛ me a mete wa mekasa de mi wɔ me side of baabi a ɛnyɛ saa na wo nso woteɛ obia wɔ ne nan so nyankopɔn bɔ bata nipa ho nke onipa nya mfonsoɔ but ɛwɔ sɛ onipa wonam wiase ade a ɛwɔ sɛ wonya ɛyɛ yɔnkoɔ ne mmom anya damfo ntimime ma yɔnko dɔɔso kyɛn madamfo kɔ me ni adamfoɔ me ni adamfoɔ yɛnhwɛ sɛ sɛbi eburu sɛbi ɛson asɛm yi abɛtɔ dwa yi ɛyɛ awerɛhosɛm nti da biara meka ni akyerɛ nipa sɛ sɛbi wotew na woni ahobanbɔ a yɛ na wɔmmɔbɔ yɛka bɔ ho bae a obi tiw a comment wodeɛ interview yi sɛbi deɛ ɔno bibi mfa n'ani so obi nyɛ bɔne bi ntia no wɔ wiase a ɔbaeɛ no ɔbɛkasa ɔbɛtwerɛ comment a ɔpɛ de ama wo but wiase sɛ wote wiase na wɔ ahobanbɔ a sɛ ɔbaa no a na wari egu no saa na damfo no sɛ nanka ɔwɔ ahobanbɔ a nka ohu die ba nanka wosia no nti yɛnto ayɛ nkɔmɔ no ɛne nana bambo yi a wo kan yɛwɔ bambo bi ɛwɔ hɔ nom saa ɛsan sɛ ɛno nso kra nkɔda na brantie bi a ɔne ne namfofoɔ taxi drivers ɔmo kɔ ayie akra fie sɛ yɛkɔ ayie ba ɔmo kɔyɛ a mienu no sɛ ɔmo kɔma fɔ madwene a ɔmo atwa ne ɔno nso so ti ɔmo de ne kɔgye sikaduro nti bambo no sɛn na bambo ne sitie yo me da se ansa na me ba bambo asɛm so no yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a me yɛ kɔmfo a me kɔm bosom ankasa na ɛnyɛ na ɔma nyinaa ne yɛde hyɛ ba yi megyina fidie yi so aka akyerɛ nipa ɛnyɛ na ɔma nyinaa ne yɛde hyɛ ba yi ɔbaa na wari agu ne sɛ nyame ammoa a yɛbɛka kyerɛ sɛ bayifo fiefoɔ na ayɛ wɔ but ne firi usubae because open namfosɛm ɛna wadamfo no alidiw ɛde wakɔ baabi sɛ ɔna mɛkyerɛ no akɔ na nantwi bo asi akɔ hɔ so na deɛ ɔyɛ a deɛ obɛtumi abɔ ho bae wo ne okunu sɛ deɛ ɛbɛyɛ abɔne bi antom ɛsiane sɛ baabi a wote no ɛyɛ n'ani berɛ na ɔpɛ hɔ ahyɛ na wo so woka wo kunu ne ho nsɛm ɛde kyerɛ ne nti no adwenbɔne aba ne tirim ɔhu sɛ kwan da ho because ebi kura a ukuru no ayɛ ne yɛ bi a wofi sɛ wompɛ nti wofi sɛ wadamfo no aka kyerɛ no oh yam nye ni sɛ yenye ni sɛ ɛna wɔde wokɔ aduro so okay ti chance a ɔno ɛbɛtimi abɛhyɛ hɔ ebe favor no wate aseɛ ɛna wɔde wokɔɔyɛ no wasa yɛ no ho ohinta dua kyire asa bɛbɔ ukunu amaneɛ mitu maafo sɛ nyankopɔn yɛ wadom sɛ yɛ adwuma na woyɛ sɛ yɛ awareɛ na wowareɛ sɛ yɛ even dating mpo na wo date a yɛ very careful ɛwɔ wo nkɔmmɔdiem ɛno wo ne wayɔnkofoɔ because ewiase onipa brɛ bi a wobɔ bia yɛ very careful adamfoɔ ho because adamfoɔ bɛtumi de wakɔ nsɔhwɛ bi mu a do nyankopɔn wanhwɛ a wobɛ regret in life na sɛ nana neno no wobɛyɛ den wu sɛ asɛm esi a wɔbɛ wasere na no wɔ mu na ne tirim mo ɛsan sɛ maa ne yɛnya baabi si a na sɛ nyankopɔn ehyira yɛ nam yawadeɛ so a ɛhɔ no na namfoɔ ne ba wo ɛsan sɛ wonni bia wonni adamfoɔ wo sɛ maa mo yɛ fekubɔ fekubɔ ne deɛ maa yɛ pɛ paa maa yɛ fekubɔ
ye papa de hia so besra kire yen ne wom ni se no aka se ye ho ofe mo ye bebe mu sese ya enya tale sebi ebru sebi son address torig yakese nya be ma ne nsem obi a omo obi ahu se de be ma ne te pa ena mi kru de ena man na manya no no ena papa na manya no no otisei na wo kan sebi entafo kura no omo ba wiase dakro ne nso pani wom enti anibere wa yedai ewum nti wo se wiase ade a wo ye bia wo de oni ne free afunu ba kompo no na ni berewo gompanifo bu ba bi se ade a ataepe tawie pe nyankoma bon so pe nti wo fi se ye de nti nya ni bere ni bre na mom de kwaye be fa so a ebe ma nipa hu anipa ya menye ne nam yi owo bibi e woni trim ana sebe owo adwini bi no e wo se wo pe ba bi e ho dwo na du hura da bia me kasem bi se oduma nko abo soro bo fem a ya nyina ni wiase ya tim no ono ne bambofo kese but o wie ye no wodin habai ene no ma bi gu wiase se adi nipa bi tutu ano sa nipa we mu no ene betima hwem so ama me se me nyame de me wo soro nyankopon wo soro ntino ode sebe akonfo ba wiase nya habai bia na sayare wo nwuram sanso no nya konfo bia na ye konfo nemom se wonya ba bia ho den a adia se obi be sole atia wo unu obi nam na onipa no wa adwenbone e woni tirimu a obehunu me ye waduro bi wo ya ha ye frɛ ne bia na bia no omu asabi omu fira kwantu mu aba abaye bi wo nkyɛn ene Ghana fo no ebedi no kure wote abrochira mintimi nyama wo se me sende wo this all the sende no mintimi because e wo se ye de akokɔ no chi aduro ni ma wudie endi se ba bi kura na wo bekɔ a na se honya sa aduro no ebe aletew e ring e de ring na ye se umpa ring ya ebetima mo wadi aduro ni saa uyem be hyew ba bi amekɔ no honye ene se wo ni nipa na nam mame fo oja se me ne wonam na se me na nantwibo osi akɔ wo adwene bi wo tirim efa me ho a mehunu efiri se bia no ebe alete me se nipa we a won nam ye careful wo adwene bi wo ni tirim fa wo ho otimase endi se ukuta saade ani bia ebe ye den na obi atima sole tia wo da be obi ntimi so ebe ye den ena obi atima adwene ho adwenbone entimi me ma sabi wo akwantu mu dia ye bom pa ya ma na emom na me wadom na atimi beduru dia wo se ye me ba me boa ho nko ade wo ye de obedi sa duro ni bi obedi sa duro na nsa no wako because na me yenhwe enti sa duro no wo dia eye sen ne siti se nipa kro no wo ben wa wo ye mu hyewa na sense bi o shakawa wo hu se obi shakawa de ye se he wadi aduro emu de wadi ye ko ye mu no nipa kro ne nye no wo ben wa wo be de hu se asemesi a wo ben mi ana se ebe kasa che wo se ne ana se sen ne siti e era si bebri enye ade ye kasa kire wo de ni ho mane ma ho en kasa nche o na mom de ye ne se wo yam be hyew ena wadi akọ mu no ebe hyew mo da bi ye ma hyew so e wo se mesai ana kawa no amia me na e kire wo se ba bi a wo kɔ ne nye ana wo nipa na waba wakɔ amu no onye nti ye careful sanity nemom enkasa nkyerɛ wo sɛ sɛbe enipa simasi we sei no ɔteɛ bada duro ni mu ano ne sɛ ebe ma wo ye mo hyew ana ring na hyew no ebe mehyew bemiaw ayo na kyese na nana no mu enim sɛ ye wonipa subi sɛ wonipa abrabo mu a sɛ obi sɛ nipa kɔ no mu na kyerɛ wa na wo sase mesi wotane na me ba na se me mu na nkyerɛ wo de ya na wo sɛ nti nana me yenhwɛ sesei ɛdeɛ na ama enibre adɔso wɔ nipa fam a nipa hu sɛ ne nua edi ya na wɔpɛ sɛ wɔyɛ ne bɔne da se bebri abraba a ye bɔ no
e wo se onipa uhunu se nyankopon abode a oboye ne nipa no ebi beja bi eno ko na da wiase na meka kire nipa no opa fa opa agyan ne wo adwene be ye wo no saa na odwene fa enam de me so madwene ye me no saa na me so madwene fa ewiase bra ye bra nyina ye abo sika ena nya busua bia nso na sika wom enti obi wo wa ni fia o firi mu no yesi tete do mu sika kwagi nipa enipa wo fie ho bebre ba ye die pa de ebe ye tuto bibi die ni modemmo kakra enti saa nipa no sa wo firi saa busua no mu bi na ya wa adwen sa me de me kwagi sika duro kotwa wo bi ti a ye be kyew wo fie nsamanfo na di ka wu ye no ye mpesa de no ya anya bi nti sabe ye wo ba bi a ye buo sese konkonte anim gu ahya na kankuruma nsamanfo ba dwen se da bi me bi yasiri ni duanani ye be ka se nanantwi asene de hye aduana de hye yei tete wokra no yankopa sika na ne wo na wo bre so na sabe eburu sabe so o kwa kopa sika de aba be se ye din ebe nsamanfo ba mi akyeme esa ade bia wo beye bia ne se beye yi age se efie nsamanfo nananom tawachi ansa obra bia nipa bia wo bo bia no odoma nko na di kai ede wo baaye wo beso ya nipa enti omo awukro no enti na sabe santima awura ana konwa bia man hina konwa bia no ye wade bia kan apunwa yos apunwa no ye akonwa mpanimfo di ka bedie eko eni za wo bedi hine kura no memfa hemfo enje enye example ya katawani no akope akonwa de obesom no nipa odi ka di ani din ye de ma wo enti onipa bra bia wo bo no wiase bia nsamanfo ne nyankopon ensanima enweke da ka okra kire nipa Injanje se wo mu a wo mu beja bi mu no eni wo mu o mu so ye bo mu so mu medi yie no wo be den no wahunu wo be den no wahunu so wo pe ba bi e ho den ne wawura eni se sabe obi wo ho a obebo bra ni wiase bia oba ye bia da emfa ma ne da uni pa kro na so kope ba bi fa na ko bisa se ye tete wono sa na te a enha ho na mo ba bi kro na ko no ka chens omo wo se de be ya obenya de won so obetimi di odi atwitwa wo enti bra ye bre wo wiase nyina ye sika na mom sika no so no eni ade bi e fre no eni bre ni wo wuo nenam abo sika na ye pe no oni eni bre eni wo wuo enenam enanim guase ni noma miensa enti se sabe ofa ekwampapa so a unya no wamfa ekwampapa so a wanim guase ni wawu enti eni bre ena ene ama obi ebo bre na otwitwa ni nuachi otwitwa ni nua nanti sabe obi na obi wadwuma woni ma me kire wade ejo so eye ena abrantie bi baaye no se oh good ewo omufie enu nti no opese yakopema no ka kire nse ye de yenye sa adwuma ni bi ye ko mu no ohun se tete wo no na ye wo aginade a edi gina fie enti ebi asunsun no na suman kro na omkwaje ye no na ya pesika futuro kakra ne de gu ho ne de agu ho na ye di agina efie ho okoba bi a si god wo fie obebọ ka bi e wo wiase onsanka eno ena nipa no bi e de ye azan ikotu god ama na wo se de ye ginade na ye di si ufie no kwa ye be hu aka cho se god wo fie na susu tu enye yi me kasam si sika futuro ye gold dust what you say enti ye de fra nye de agina de ye ne de ama ho enti ukoba bi ukobo som so kotwa kokọ se ampa god wo mi fie abeje aroba pe hu ene ye wo bi nso a eye kan wo ho a sebe eye rare utu a ubenya eno no nye aginade ene nananom na edi sie ye sanete ena menti no ommo ena obi ani wa sebe oye jimifo se
Tete no odi gold ko hye nwuram ni fie ne dem ho no a na wape baabi na odi asi na odi cement akata so na sabe mi wo gold a na mapagye na mda ko hye nwuram abrakora enim say gold no sabe eye bosom eska bosom enante na odi ko hye nwuram fa so be ne wo so ebe nante akọ ndi na che se de eye ginade no ene ya na mpempie mu ka so mutimi ye ho amamre na na emom de ache no eno de amamre bi eni ho unim da bi just watch me gold edi nipa na say gold eka galamsey fo nkotu galamsey ma amna emu enkum nipa me ka no kra kire wo na gold edi nipa gold me ka no kra kire wo upa buso mo so mutu galamsey edi nipa na sanke yenum sese ne nka nana no sese mrada ne ya dan ehu bia ye di ade ne nne ma nanka ye de nipa ye ne sese ye di nwan asi hode ama nipa enti se me ba so enti se aga se di nipa de ama me ma hye me no ma sa ka no kra kire nipa ye se ka no kra kire danfo na mo nsa danfo agro okay so what you say ma te ase nana enu ntina onyankopon na nyamfa nipa ne na ba fode ma no ne di nipa di nipa eduru baabi o ka kire Abraham se omo afode ma no anka se omfa ne baba akopa Isaac ni ne nkobo afode ma no ewi ache no no ahu se no daabi yemfa nipa nye enti emom tuani hwa ha odwamfita bi na ebo ho no fa na mame enu ntina ne ye de aboa esese nipa no nti gold de na sesa na sensesan party bi asesa party bi nsesan party bi de ejina ne jina yes entina galamseyfo no a omutu gala no obi bu egu amana mu wuo no barsa ye efie dia ye de asie na wo kofa de ontimi mfa nipa ntwa so bosom bia ni wo a sebe mimi bosom ya me kom ni omfa nipa ho na woturo kra ubewu osi ni dwaye a ni dwaye na mom me de menye sa adwuma ni bi okay what in the mention barsa ye efie de mpanifo de asie de ye ho amamre sebe ebru sebe so na ye de ahyade ye wo so de kano akano na eja bi ye wo so bia no edu na edu nemom kan tiam se na nantwibo osia ko basi ko tumi gold mami onye ho adwuma yo nemom me manipa hunu no kure wo mu se de be ya sa wo gina bonte na sa what se obi kan bi se otimi to ne ho akade ya no mu se wo de kan sua ho ade ye wo Alandu Media so nana me yenhwe sesi ene wo bete yeso ne nadamfo ekọ baabi sesi ya bante ya one nadamfo one ne namfo kwa yie aye kwa kotwa ne tim ebi nso so one nadamfo wawe ne lottery omu tu kwan one ne maami kodu airport omu duru akaya no aduane am omadi omu koduru abrochi a ne ba na wu adamfo komunipa adamfo ese adamfo awade adamfo etwa adamfo ti nana sese ye beye dan na yetimi aboye ho ba ifra adamfo ho na adamfo no krampo yese ye de omobobra onipa bi o wiase bi ahia moa nti onipa bia wo ye den obefa yonko obefa damfo nemom obedan hu se onipa we oye papa no enu ntina me ka kire nipa se sabe pa baabi e hoden fa ho nana me hwe wo nhyehyeye no se nana no mo se obi a enne me pese me ba na mbebo me ho ba se de be yi a me nua me ne na me mahu se wo me ho adwembone a na se obi obeba me bia no mahu se me ho adwembone a sei ne sitie yo de wo muni sani a wokọ osofo ho na wokoto oyo e de bom paye na wodidie kire wo se ekro no sa na me nso me ha oba bia no ye wo ho hyehyɛ de akokɔ na eye na mom enyen sapan because sabe
mo a mo se mo ye Kristofo no mo wasem bi a mo kan se de wafa nyame adwuma no wafa adwuma pa ntimi mitiwe mafa adwuma pa nti wo se me adwuma ho na mdidie edi se wo ba na wo so bedi bia no de a wo de won san koto amienu ana wakokɔ ana sika da so de aha ye kwa ho na maka kire wo etwa kokɔ no de ma bosom no e ma ne fa obi a wakɔbosom bia so bia no onim se de ese akokɔ afa onim se de etie se what ya say ye wi a ya hyaduro no ama wadware open tete a se be sunsuan wo de a be sunsuan na ma ye de adura hihim ompa esan se wodi adu na kɔ wo yem no eno ano no onipa bia so ti wi ase ye very careful because wabin me am ti we ma bene me gimi hudi se ma bin enti me madidie me ye careful because se nya koduru wo yem se wom asa nya koduru wo yem se wom enu nti sa bia no se wodi bi ne se e bia wadamfo bi kura tonsa ne se ode adura gumu a usomu epai se ye aduane a behwe atu agu so what you say se ye de chefam kura na adutu kura ye de beto kwa na obetia so enya wo hwe Hey, I'm telling you sabi ana ye nyama nipa bi ehunu sa because enipa timi di ebedi aduro ndi akwakoye de yense se wo ye dey ode ye nti na me ba so se obia na timi ebedi se aduri obia betimi adibi na emom meka se nya nipa bia no adwenbone kutawa aduro ne wo rules and regulations da ho enti wo bedi aduro ne bedi ka kire wo ti na me se nya nipa bia obi wo na ontimi ni aduro ne mra no so ena nya adebone bia se obi yire oba ya ye ne ho ade o hye kawa o fa no a afiri wo enti obi wo nso asebe won de wasi bone kwam nkrofo yire num na wo fa wo mu onni sa aduro no ti obaka che wo se sabi abosonsom nye nemo obi a wo ye justice a osuro ne ho no obepedo na chiri kwa no abedi bi na abɔ ne ho ban na che se aduro no empefin dabi enti me hwe o se obi wo hɔ no ya na ye tate se yesi obi we de when asemesi anaso benten ne kra no wodi ya wodi man aduro bia ma ne dia ene ne emfa sense yesi bi hɔ o wetimi kwa bisa oni ebetwa na akokɔ atwa emfa we ne de ente saa onim minimo je so kyerɛ me onipa bia bekɔ bosom so a wo betwa akokɔ a yesi emfa no na wo yinpa bɔnefo na say obi a bekɔ bosom so na watwa akokɔ baako mienu miensa emfa no wo yinipa bɔnefo efiri sɛ media me ye nipa me nhunu wutirim bar bosom ne de wa hunu adwene da wutirim ne mo nya sasa bi na di wachi dabi sasa bi wo a bosom ne begye akokɔ no wapam sasa na firi hɔ saa yes na sa wa na wonye na sɛ wo no a wote no adwene da wutirim a wode nam wiase na nya papa enti sa na wo se ye komu ne yehunu sɛ say na wote a me meka si wani point blank sa wa na wo ye ho nti obi ho no anka sa ye no ho da na bayifo nko be so bosom ahwe ma bosom ache no so wonim so bayifo so be try bosom no nana oh yes na ne ba ne wo kansa mu media ordine wan dwibo osi akon de minimde na me be man so fi se sabe mbeto mpani enti no me nkasa kwa ena me oba ha obi a oba me nchen bia nka nkyerɛ me sɛ me na kwa me ntwi meti wo yi echinchim mu nsa na magye usika oboa never obi kura timba na ya ma ne lolo fe na odekɔ but aduro ne mmra ne de me kyerɛ wo pa na wadi so wontimi na wokɔ ena kom enya magic akom enya kofasa bosom na eye wodi asem bedai bosom no a onza nipa ose o software si machine o ye me spiritual father sana akomfo ye tie na emom ya wura ho semaya na ewom ni se enipa ne bebre fire esan se kalabulefo bi adi kanti na amakomfo ye ni animonyam eni se bi kro bi twa wansi bi di man ose komfo na abumi wagye misika wanya dwuma na amame bosom na ekoye dwuma na onyamea imi sole amadwuma me ansa me fa me sika na me koma fuom che wate ase enti mimi koye adwuma ma bosom na aboa me
Sa na wo so adwuma a wo ye no wo de abeto anim so wo mo nti oni mom na akwa adwuma no eni se wo de wasem begya na nko yi abosom na wo se mebusa no nyame na wo se me wo ba ya ne de me na sabe wo busa me na me so mebusa abosom na no kwa na nka mba bebusa we esan say ye no otwede mponyakon na ene nananom de wo na ato yen ne abosom no entamu enti se ye de ye ha wo ne ba wa aha onyankopon de me ato enipa ene abosom ntem ene onyankopon ntem yes ana nananom so abosom so eka ho bi se abosom no sabe omo ye yesomafo enti no ni nyina ko onyankopon ho no enu nti na enti se me a me hia bibi na se me ba wo ho a me ma tototomu ana ma ba wo ho enti se me ba wo ho a menim se nananom a se benam wo so ene nananom a wo no ye adwuma nti eyi me ha wo na ye den afiri ho no mama enti se me ba wo ho nom na me ba me wogidie wo mu se na benam wo so ama wabosom agye me so wo ho enti se me ba na se na me si hu no echa wa wo so na me sa ba esan se bosom dem no nyo bia na betimi akoho ebia bebi wo ha ni kwan se metia ho no ma me hwe ase mintimi ntia ho enu nti no enti ho no na tiemu kakra emi yenta ne hu sese amadwuma no sitie pote se de be ya se me ka se wa se me de madwuma bi bra wa me hu se edru na se ya na se edru busumi se na se edru na wotwe bi se na menyanya hu nsunsu aso a ana se menyanya hu muaye a na ye bibi se nti yo me da se de wo mu nie onipa bia ne sasan edi na chi aha onipa bia ne sasan edi na chi enu nti na wo problem no si mu enye ne enkoi wakin wiase mu nipa bia so enkoi sasan edi wachi no bia mpanimfo so nyadua pa de wudua amantam a wontenyira sasan edi wachi no enso ka ho emma wadwuma eye entem emma wadwuma nso che efiri se bosom no kwa wo fie na wakohwe de wo ho na wahunu kwaye abefa so a obeyi wafiri wo ha woni mu enkan ni fu mo nipa ho a obetim ni da kro patete ibisa wontimi me na wotia sesi enkan no afum ye ho a ato anzo obetim aprepra enkan ni nyina ama na afiri ye ho enti bosom no obekira wo se bia mama akokọ ana na ntwe na adwai waje wode kopata sabe sasamboni na efirifie ho no so wote ase wode ko ye wo mo empata na waje wawie no enu tina wutwa akokọ se wutwa akọ no wo fa pe itimi se wo wasem no waje adi se okoya ma enti waje akokọ no bia sabe sikato won sem ahye bia wo akwantu mu krata asem aye basa ye waduru a wasa ye de ma wo na wodi dware meka sa wuti Germany na wote no sabe ebru sabe son me nkofa duro no emeli wo he na me de ama wo adrubi won so en famigration adrubi won so asabe Germany yanya bibiduro wo ho enti dia kan sa ye de mpaebo kakra mumfa we ntua na wo frɛ me na enko yo na wo frɛ me na me bɔ ne so na oye but senka bia utwa wakokɔ na wudwa no na ka wo ho ato anse wo no a aduro na obekire se yemfama no ye de ma na wudware a sa na o mabone ni nyina no ebefiri wakwan na chese se wo beye nse na we nsema wo kemete wase ye di a na chese wo beye aduro na di mu a disen ko nipa no disen nipa na kasa wudina hobi yes na se wo se wudi a ya mo wadi e wo se wudi dware a ya mo ye di dware nti wo wi a ansa na adesre na to aso asre ama. That is the point. But obi wo ha onim ni sa enene omuhwe movie a omunim se sa na community akomunti sa ena san ka se ben kan ko obi bebre wo wiase na se nanan sonso ye a ewo akomu anase ewo nanan adwuma ye mu ene asofo de no se asofo de timi fro ne abompa ama wo phone so yeah deliverance no ba we so nam samode ha ama ne nubuna na ye adwuma ni nti no ade bi wo ha wo hia ni na se ne yie mu ne de disenkawa disa wa wotutu anam mu na waba te se de ne yete hei
nti ehwe na se bibi wo ho no ma yetwa na sa akokɔ ne fa emu ade nyinaa no wo ka ho bi ɛne wani be ye huhum de na me konfo no so me din haban ni nubran a wo kyerɛ ye no me dia supporto ama bosom na adwuma na kontem so what you see ase na kyese enu no momu ne boa momu adwuma no kɔ yie ekoi entem ma adanse de adanse no so ban tentem na mom obu o wa sebe na ɔte akwantum krata akora woni bi so what you see oban so enye yie oban so enye yie enti ne ye ne se de bosom ne be kyerɛ sɛ momfa maame no ye de ma no na sebe ono na ekoye sunsum mu adwuma dia ka ne ye mpaabɔ na mom sunsum no dia na ye kɛse kyɛn haban no sunsum mu dia no ene na ye kɛse kyɛn haban no so what you see efiri sɛ me ye nipa me nya honhom ona ni honhom mu asɛm enti sunsum mu na ɔkyerɛ sɛ munye wei ene na bɛma ho ayɛ dɛ atɔ na kyese ne nyinaa no eye aha honhom boa na ahaban ne numbna no so de aboa bi enti sei no sa adure ya ne ye ka ho asɛm yi so pɛ sɛ wodi bi na wo hu de ɔbɛn wo ne de wɔtan wo no saa ɛno no so obi wɔ amanɔne a na je se ye hu no ma na se je se wo de ayi ne ye ma ne die na woni hwe no nso pɛ bie no ɔbɛyɛ ne den maame fodi a se bi eburu se be son ewiase no kora ba ko se wo akwantuom ne sebe o pese aduro ni bia enu ntina enya habai ba ko pɛ ne sayare wo nwuram yo ada one so wo hɔ a yebetimi ayama na ba bia wo fi se wo no yebetimi dia meli wo dia betimi ayama ne mo sa biane de kora ba ko pɛ so wo hɔ biane de je se wo ha nti na obezu se wo pɛ so wo di bi nko ada je se wo ba yo na we de ye da se pa afi na mbe da na me katrema eno de ye brewa enye yie je se wo ha no wani sam ye ma wia ye waduro nso a betimi di ama wo a obi sori tia wo a obehu na enya biano de sende wanye yie yo na se sei no wiase obi bia be konkan ye den a wo behia nipa bi wo wabrabo mo mo beboa mo wade wabrabo na konanimu ena afen so kasa bi so me ate ase se nipa bi wo honom a omo begya bi mu wo ye den a we hu de wo ye den a enye yie enti me yehwe saa mrante mi oni yo mo ye o madwene se omo kwa koku o madamfo di na kwa kogi skaduri omo twani ti omo ko ena ka no ekonya nkwanhia enti saa omo nkwanhia ye omo konya ye wo hwa omo mi oni na sasa edi wo machi ana se be ma no omo kotwa ne ti no ni fie sasa pa ne ne di na tinti na ma ye che wo mo ana se na omo obambo bi bo omo ho bai yo me da se bebri no kra ana madwena ma ekiri ni mentina se nya hu abisa ntimi no musuko ne mo media da bia metra me bosom yi so na me bom pa ya me se obonifo e wo Ghana se bi da bia ma Ghana mu nyi wo no e bom pa ye gu omutiri so tinza mo mpa e boni bi mi se e odoma nkoma na etie ye mpa abo e na am ye yi ni so krata na Nigeria ye se wadwuma wo yi ene emmanfo mo ba won chen no saa namfo semi mu no bi se bia ba beto pono so da ana se bia ba so ne ye so da bebre na on se sebe obia watie mi ana obia waba me na ase bia no even ya hakra fo no kra ma on fa mi na bosom dem o enti no me bosom no camera nto so ena akomu nsem no ye nka ne bebri eye secret adwuma sawti ase ye wono ma kese akese ye sebe hukum nipa mpo na o se bosom yi mu awo obeboa wo na mo betu fu se next time hweye ne wankoye bi anokra na meka che ono esi da bia eno ye mfom so kwan so ana se boa payo kwan so ena obebo ena oba obetia sebe enipa bia wo mfonso wo ne ho nti bia sebe na anya obo apayo se mi kum nipa no mistake betimi aba papa bi na owo lumba kuro mu ha na o ye bofo
ɛna wɔkɔ nwura mu na abɔfoɔ no yɛka ebi sɛ yɛkɔ atweɛ no yɛn nyinaa yɛbɛwura nwura mu na ɔmo a ɔmo kuta etuo no atetetete agyinagyina ntwene no ano yɛka sɛ ntwene no a baabi a yɛgye sɛ aboa no ɛpaefaeɛ no na abɔfoɔ no gyinagyina hɔ na ɔmo kam no nso kam no yɛ tiatim enti onipa baako sɛ na sɛbe yɛatɔn no fidifo atɔn no enti man no ehunu ne nwura mu kwaeɛ no mu sɛ asɛ wahunu wansan opagya tuo no a na wagyae na aboa no ɛkɔ ɔsa betwe n'anim ɔsa pagya aboa no atwam yɛtɔ so ne mprɛnsa soɔ no ohu yɛn sɛ aboa no gyina hɔ ɔpom atuo no pɛɛ de ɔte yɛn sɛ wakume ɔmo kɔɛ ne yɛ nipa na sɛ de yɛatɔn no no yɛadane no wansane sɛ wɔte ase ɛkɔyɛ abayasɛm ɛma nadaworo yɛboae ɛma asɛm no dwoe wieɛ no onipa mu gyaa mu odu wopaboa a ɔne nipa mu gyaa baako a yɛ nantwie onipa ne mu gyaa mu nantwie wokum nantwie na ntina nkramofoɔ kum nantwie a anaa odwae yɛ hohoro no ɔbɛkyew nantwie ɔbɛkyew te sɛ deɛ nipa ɛkyew no ɛne ɛmaa no sasanduro adware ɛna saman no gyae ne ha sɛbe yɛwɔ yɔnkoɔ bi a ɔde obi kɔɔ baabi sɛdeɛ woka yɛ na ne kunu no yɛ wɔ hene ɛna wo sɛ ahemfo sɛbe ɔsose ne bɔtɔm na ofii sɛ ne bɔtɔm odura ɔtumi ware deɛ wɔpɛ na anim berɛ a ɛwɔ wiase a yɛka ho asɛm no ɛna ɔbaa no agyina kɔɔ malam bi hɔ ɛwɔ ekuro bi wɔ yɛfrɛ hɔ amanten to ɔde ne kɔɔ na malam no ɛyɛ saa aduro no ɛna ɔde maa no aduro no na nkanyɛ dubɔne o deɛ wɔm no sɛ na nka ɔde bɛyɛ ama ne kunu sɛ deɛ bɛyɛ a bɛrima no bɛdɔ ɔno nko a ɔno obi foforɔ bi anka no ho yes meyɛ bi enti nyɛ dubɔne asɛm no siiɛ no ɛna ɔmo baa ha paa no bɛyɛ nisuo abosom wie yi a yɛbɔ mama no ɛsɔ aduro no mu sɛ ɔba nso ɔde aduro no bae ɛsɔ aduro no mu sɛ nam sɛ sɛ wei do what I say saa na yɛbɛka ne pɔtɔ kasa mu afei na wuma no te wɔ na ɔhwɛ me nam sɛ wei ɛyɛ awalesuma yɛ duro ɔsena madamfo bi na de me kɔɔ yi nyame nko a maame a ɔne ne kunu no abɔ bra firi wɔn nkwalaaseɛ na wakɔnya abaayewa te sɛ wo ɔhene no na ɔso wɔware no baa no so wɔ mpɛ nadamfo de me kɔɔ sɛ nyɛ bosomi ne madaworo ma kɔna wale agu enti ɛsi nti da bia metu nipa fo sɛ ɔmo bɛn me metu mfo sɛ monyɛ careful ɛwɔ wiase because anibra deɛ timba onipa yɛ deɛ nsɛ sɛ wɔyɛ dɛ ɔyɛ yo nana ne ba wa me yesua nneɛma pii wa me yesua deɛ paa gye sɛ obi ɛpɛ ɛnɛ nkɔmɔ a yɛabɔ yi sɛ obi ɛpɛ wɔ kyiri kwan anaasɛ wɔpɛ wɔ nɔmba ba kyɛ nɔmba bɛn na nipa kɔ ne mfrɛ wɔ nsi so yo maame fozi a na bia me wɔ yi deɛ sɛbe metre na nsuta hina asase so tumfo wɔ fa ne wɔ nsuta atɔ nsu wobɛduru kumase a na ɔkɔka gye tia wɔse wɔpɛ nsuta tɔ nsu ka ɛno nti na me namba ɛda hɔ no ɔfrɛ me a wonim yɛwɔ ɛnɔɔma bi kɔ so wɔ me kuro yi mu na ɛnnɛ me nka ho asɛm firi sɛ menni berɛ ɛda foforɔ a menya kwan no moba a mema Ghanafoɔ ahunu ɛnɔɔma bi a ɛrekɔ so mpanimfoɔ sɛ aboa bi adɔre saa ɛredɔre a osua prɛko ɛna sɛbi ɛnantuo ɛso sene srɛ a na yadeɛ wɔ mu sɛ nantuo ɛso sene srɛ a na yadeɛ wɔ mu aboa kotrɛ sɛ ɔbɛyɛ kɛse sɛ deɛ ɔnto gye ntɛm da ɛnsi wobɛduru kuro mu a me ne ɔman kɔmfoɔ obia ni hɔ me ne ɔman kɔmfoɔ a mewɔ kuro mu a
Star my hand comfort. Now so we can entry boys here. We are over me fee. Jessica drew and yenny biwa. O dear one who know your board beer, cra noa. O dear bra. I saw Basha on Quandia and your Miss Moa holding. What's some said to you, piano? Was so a jitum say, may ye. Timam rain Quandia and your Moa holding. To have it to me. A del a benada. If you had a cosiada, and yet your sum that I see. Okay. And now, a craybaco, men pet telephones would never be so near said the material. But the whole problem be about my recording. Voice note now. Now, dear, mammy. Now, do you for me? Okay. Now, it didn't come. You know. Na we dey no kwakwa ye dey enkomo ni se na futu be na wo de ma eye wi ase nyina titiri ne ganafo With us, Sabi, and Penisa Supa and Chasanti, and then people say I could do follow me via other platform via Sunim said, may be a near minimum American. If we are see, you may catch me and the one say, Fanocre, a Hubrasia, any ubu, a fananti. Sabi, me kasa me ye, me nan so wo ho, onso de wo ho. President o ne nan so, enu ntina ye wodi otunifo. Even crowd asante kotoko hinimpo, onna ye tire so da ye, e wo mo otunifo. Onipa bia mpa futu ho. Se wo fi se wo dom, na ne me nam, e do na me ne wo nam, na wo yam fonso a message ra ka kire wo. Besre e mema opese obobra na wunyini cha ema wani mbiri sika obiyire emfa bi da unnim na okoye de a oba no a ogiri si aye ne ho ade ma ofa o ma ofa no ono na busu anya no obe ma no hu so nyankopon ni hwia wo busa wo nemo se wani twia pefe ne se oye de a wonu nyankopon temasem ye me kan se obi anhwe ne ho so yi oman no emu odene nemo se panifo se come de wontimi fa wonsa mienu ne di ma ne nyi na ye hwe ye ho so yi ne bre eye wadwuma nemo wo bo bre bi na se nkoye di a na ope ba bi afa ya hwe mu ama se be ya na mo be koye be ma kwasi afa hye no aduru so eye bosom ye di animu yi edi nafua aduenu nson anya aduenu nwotwe a do ba be de oba be hunu se de ati me che obi a me do obi bia se me wo abrochi me bra e ka se me body na e do so communata me che Mr. Boatin Germany che obi bia yo eso se ye da se ne wuni bre so so ye bebo opunu mu waje so na woni abonkomo ene ne ma yesua ne do so onua bomoden wate ne ehwese wo ko obi abrabo mo be ya yonkopa anaso be ya damfo pa de ama wunua no se wo ye yonko de ma wunua na ono so be yonko e de ama wo emu so kwa ya damfo ma na ono so be ya damfo e de ama wo ene ne ma yebesua na edoso nana number ene go screen no ase no frɛ no na afin so nkomo bia wono eni mede e de ma me fozi otwede mpo nyankopon ya adoma yebesa ehia bio makram Obahin bebre na no poku are no ma